obi this year what free quantin Timothy for no one pa obe onu so be sinya nsani so se pale no e pale no be si kwase to so you dim atam e go fu ado na onu wo World Bank e classic sika ba e ma wunya bi trade ani di no wo kwase e kwase odi na atam Udin this ba chefle mode Oje dia amankpa. Oje dia. Oje na. Onso e. Dia dia jasam. Komuna Samuel. Pacho bo amane ewa. Pacho di ntia me ba yin na se. Me wie jejes. Ana me ba ko kesin se ba be pepa. Wo fre yin ba. Pacho me fre bontefu. Bontefu no wa. Ana free by so be di pa ho. Aha. Ti me ba na mbesi man yi so. Ono so aye ka adwuma. Ana me sisa ade ana me ne be ye. Mate, me pa cha. Nti me ka che nse sika ndi obenya bia mfa nto me ho. Eso church shi no se wo ba. Na ma che. Aha. Nti ba sa no. Eduru se me time ne so se mbese me ko. Na me ko to am school so. Benye scan kakrantin ka me ko na mama mu di bia ka. Me ko se me ko akwa diska na so. Oni ska bia de mama. Se le waya kwase adwuma. Enu ntira cancel am de ne ba ha no. Se on kwa na abeti maka bia mama. Mati, yes you ka ma why? Ya de handle. But we are here for handle case. What case? Ya beti. Komo we so de ba. Let's hear from me. Bowa mani ani yonko. Akra menene ye adwuma se de o. Onu onim se wa ya akra na aye master. Menene ye adwuma. Adechia oba. Adechia oma. Adechia oba. Na se no de no na de wa ba na wo mark. Wa ma wo mark. Wa ma wo mark. Wa ma wo mark. Ma me mark. Aha ti da wa ba na wo mark we ama ne ma hu. Na se ni na ne se. Susu kasa na hot case na wo no. Wo ba me wa na mkasa tachi afro be. Ha wa no ba ya dintia. Brava ni wa no odin. Ebia musara mu chika na ye yi fa ngwa na mo no denden no. Ha? Da bi o akra me no ye adwuma. Wo so ufiri chiri na aba wo piska. Aso sika so. Atwa school so. Adetia wo ba adetia wo ma. Ena mabọ modern sanka me pa akra foforo. Na nka me ne na ye adwuma. Nanso nanim mombo te sasabi otwe ajanka. Enya ya master mpacho ade na obuo. Cancer uni obi uza ade na obuo. Sa ade na obuo. Me ba ya so na nka me titika nso anka abeka. Na u tika no nte so. Me titika nso. Me ba ya me titika so. Oje o titika no so. Me titika so. Me say one day bi ya pon odwuma. Akura we nye sesi mami won fa sika no mami a. O ko yiska tese sika me ti enya no asa na me kan pa so. Me pa so ya me sika atuma wo kan. And just me ka so te kan na pampem. Cancel. Me ka so wo te kan na pampem. Ena me ka so te kan engine so. Sia na ni ma na wo betna. So me ti sia na nim no. Me hwe milo no mu wo me ti a me hu se o package kan bi won socks and wo package. Nti ye adwuma nyina wi na friends oji fisika na bla. Unim se o disca brania anka adwuma ya ye fura homa chefo okro ekopem enumle 9 o disca mania 2.5 master me na me ne hwana na ye adwuma na me ne ade na ye adwuma na kasa woni aponti bako say ayi oje wan kasa woni aponti na ye adwuma na wan kasa enti sisi ana wo de me aba case no pase o pase o ye me dai ye pa to ye betwitwa wo nam ne ato apetema no ma amwa na soso wona because wo ne mwa ye pe what mba to wontu me menya me kase dia wo be ye me dai eti ade na wo be ye me hot case wo be ye dai ha ada na droppers fo amoni mate fo nkura ne ye adwuma wa obi de hia wote wo free quantin montefo no wa ba akura kutwa wo betu kwan wo betu kwan be bobra e be pesika kakra dia kwatwa ne school so wo be wonim so be sinya nsani so se wa me sinya nsani so e pale no obesi kwatia to so kansela wo di makura me matam wo makura ni ada wo ye hwan
ye wan AKUFFO who di matam na so na so di matam AKUFFO na ono wakọ World Bank sika twa sika ba ema wunya bi trade ani di no wo kwase akura so di natam se wo di natam wo bie wa no ka se me sika na nim na me so wo sika na pampam ana me ka sort engine ni so papa mo ne nkura ya adwuma ada na asisie ya modesa ada na asisie sa akura isi wo okọ sika ne se na onyan me sisi no na sika ne se na onyan sika no mama ne mu bi wa ma wo say wa ma mi bi me mo sika no mu wa ma mi bi wa ma mi bi woni mo se wo twa janka me ma sika ne bi te sa ka sen me de me sika me nim se wo me ho nyina 400 Ghana cedi 4 million say master and sen ka sa dan ka men kama me adwuma no be ma wo say sika e wa no 15 million wo sika e wo me ho 1,500 pacho ai o be kwada ben pacho echinachi ye ma na watch what na ya sika no no na ye di ama 7,500 pacho enye 1,500 me pacho se dan duru ho a etwi duru ho a na be hu ni dansa what na waka ne dia mesoma kan dia na ti na wo phone ne dia waka wo dia awie mo ye asisie Ghana driver for structural driver for mo ye asisie nti na nkra na temo no wo safo akra dia mate ni duru ho a wo se medwo so wo sika badwa ne fum na driver ni ta no sa no mo de ba ya mo sa no mo de ba ya mo omo de ye wo no wa fa omo so mu nya adwuma wa fa nwane na se wote kakra bi ayeden wo che me hwa na se me hwa no a wo ye adwuma wo be didi papa me kura de ne wa ho aduane kura de me aduane na kwa ya totwe se so nkro me nsuo na me okodi kura won frɛ okodi dia me frɛ wo Traffic one to go bonte for control school no so. Aya hot case ni. Go to our number and a good screen so no. Sra wa adwen. Akra ne master. Tro. A drama for money nkra ne ye adwuma. No mu sisi wo mo. Wasi tutu suma me. Akra be dru se wo ko no kuma control school so no. Na afi master ne akra no. Oni mate no. Wo chair no ntina wo sisi. Hot case anya adwuma. Sisi ye jisika no driver no e da so ba kwa akoton car no ana ba kwa akoton car o betu su ye person na betu indi eja asema wo kan de enna no enna ne 3 days ai ge bia o digi tusu me ko he ya o jegin e wo susu ono kwa ni oje ewia so ono kwa ni oje ge ne ponte kiram se makra na me ne ye aduma what sa no ntia obi tsa what for asa na what me atetemia after susu onya e no asam ne ka ne sike wo ho ne yeje ne sike wo ho ne yeje me pa cho ye se wo na nsatena etina anwumre okona wo be okona wo be ma ye hia wo nansa ne wo ba 15,000 wo de wo 1,500 no kan next time akura bi ba se me fa na dwuma mu a me hwehwe mu yi woni mu asaso akura bi so ba minim se na kama tum garam se na de ntina mentima anya nka me ba be dime wo kwa so kwa na me akra so be ya adwuma so abo be hwem na panyansani wo apanyansani driver wa be ya adwuma hot case no me pa to kire wa adwen se wo truck driver wo ni akra ya adwuma no si twaso ma me e be duru se wo ko no wa jiskana to no schools na dim kwase asema hot case ye be kire ida so be ton car no ana se ye be kire na twum no na hot case ye kire sika na ma akra me pa to frɛ number na kire wa adwen my comment papa nyame nka